Kasraw, buhayan na yung kwanadudwa. Ay matimo sa aming mga puso. Wode bema yense. Yan fansi ya wense muno. Kasraw sa marentina ya kumamu. Sa diebe ayebe yeseti ama wapedie. Kaya mo biara wuti wumransami. Aho. Kasraw sa fa wensa kan wanakoma. Ne wan akra na wamakayan ho. Maya nyina yentumi nsomo. Kasraw sa kai wanadofo wanamfonom. Kasraw sa mawano mo niya kundia. Baka wotene ne nsem atwerɛwon. Akanka yɛbra yɛwɔ mu yi. Yɛwɔ yɛn yɔnko nnipa bebree a wɔnaba mu abuo. Sari-saring mga kahirapan. Ama, ikaw lamang po ang aming matatakbuhan. Sana Padodoɔ Pagmamahalan natin magpatunay ito. Ang dating daan ng katotohanan, pagsasalang ang hirap. Ang mayang masikap sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, FCGI. May pag-ibig, may pag-asa, pananampalatayang gumagawa. Sa mabuhay o mawala, Jesus tayo'y magkakaguwa. Ang daan ng katotohanan, bansang banal at lahing mga hinirang. Ang mayang masikap sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, FCGI. Sumasambang kapal sa buhay o sama. Sa isip, sa salita, mabubuting gawa. Kristiyano ang tayo, Kristiyano tayo, FCGI, West Church of God International. Sa puso namin nag-isipan
Ɛnuanom mmarima na yɛn yɔnko nipa. Twerɛsɛm no ahyɛ ɛnabɔne a ɛbɛba nipa soɔ na ho nkɔm adi kan. Abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nipa soɔ wɔ awia mmere mu ho kɔkɔ. Ɛmo na nipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsane adufudepɛ na tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti. Na yarewa huhu na kɔm bɛba abɛgye nipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam wɔ wiase afa na nyinaa. Yɛahyɛ ase ahunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ yɛhunu no mmaa nyinaa. Na nipa ahyɛ aseɛ paa no yie nanso wɔnya bi. Na ɛberɛ no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nipa baako na yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ Asafo Awurade anim. Mama yɛnkɔ yɛn nkotodwa anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum mu na ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Mama yɛmfrɛ wɔ Nyankopɔn twɛdeɛ mpɔn ɛsiane yɛn mma na yɛn mma mma nti. Ɛne ewiase mu temamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sɛdeɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie na anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nipa fa mu nyinaa akyire. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɛn yɔnko nipa. Bɔma yɛ nyina yɛnsiesie yakoma na yɛmmɔ mpaeɛ. In prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus na aming tagapagligtas, lumalapit kami sa iyo. Yɛnagya wɔ soro. Awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛda wo ase bebree. Yɛn nyinaa yɛba w'anim san srɛ w'anim adom. Wɔ gyidie ne awerɛhyɛ mu wɔ wo tumi mu ne deɛ wobɛtumi ayɛ mu. Esiane sɛ yɛne baabiara kɔ nti, wɔpɛ na yɛde yɛamanneɛ bɛdaa wo. Yɛne awerɛhyɛ mu ne anidasoɔ biara wɔ wiase a yɛte mu. Yɛankasa yɛhunu sɛdeɛ nyadewa ne ahokyere, atorankyɛm ne nnɔmmabɔne ne adwenebɔne a ɛfiri yɛn atamfo no matwa yɛn ho ahyia. Nnipa a ɛwɔ wiase ɛrebrɛ, asomdwie ho ayɛ nna. Sa iyong paanan. Nanso, Agya, yɛnim sɛ wo mu na yɛbɛnya awerɛkyekyere ne abotɔyam. Ne saa nti, yɛba w'anim kronkron adigya. Yɛsrɛ w'anim adom. Awa na nagmumula sa iyo. Tulungan mo ang bawat namiminuno sa mga bansa hanggang sa kaliit-liit ang kawani ng pamahalaan na magkatulong-tulong sa pag-abot sa aming mga kapwa, sa paggawa ng kabutihan. Mawawala mo nso ho no kwasɛm. Na yɛn nyinaa yɛatumi asom wo kwan pa so. Na sɛ ɔdɔba no ba a, yɛnya wo daa nkwa mu kyɛfa. Agya Tumfoɔ, yɛsrɛ wo sɛ yɛn yadewa, yɛn firi amanneɛ ne ahokyere, ohia ne yawdi mu. Sɛ yɛwo pa a, soma Honhom Kronkron na wayɛ aresa ma no mmɛ sɛ wiase a yɛte mu no yadeɛ. Ɛfiri sɛ yɛnni sika a yɛde bɛtotɔ nnuro. Wopɛ na yɛyɛ ne yaresafoɔ. Wopɛ Kanilang buhay, sa pagganap nila ng kanilang mga tungkulin. kyerɛ wo sɛ deɛ nakagyina mu aboa yɛn. Ka yɛadɔfoɔ, yɛfiefoɔ, yɛabusua wɔ n'adifire ne wɔ n'adiba mu. Ɛfiri sɛ yɛne wɔn nkyɛn a yɛbɛtumi abɔ wɔn ho ban. Yɛnim sɛ deɛ yɛntumi nya no, wobɛtumi anam wo tumi ne w'ahoɔden so ayɛ aboro so. Agya, yɛsrɛ wo sɛ
mmara yɛn ho sɛ aberɛ ne aberɛ nyinaa wobɛhunu yɛn mmɔbɔ. Sɛ wɔpo yɛn a yɛni kamafoɔ ni boafoɔ wɔ abrabɔ yi mu. Wɔpɛ ne ade a yɛwɔ nyinaa ɛwɔ asase yi so. Agya, yɛsrɛ wo, yɛgyaa yɛn hyɛberɛ na yɛn nkwa nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛn nyinaa mu ne yɛsrɛ ne yɛda wo ase. Wo na nhyira ne ayɛyie nyinaa yɛwo deɛ wɔ wo dɔba Yesu Kristo dim ne yɛbɔ mpaeɛ. Amen. The majesty always to the Father and Son and Spirit, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and Tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig. Ay na yɛn nsa nka wɔ dɔ ne nhyira afiri yɛn Agya a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom a yɛresa ne nkwagye afiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu nkabɔ mu. Ɛne yɛn nyinaa koma mu hene titiriw yɛn mma sɛsi yɛn ne daa nyinaa. Amen. Isang bagong utos. Ahyɛdeɛ foforɔ na mede ma mo sɛ monnodɔ mo ho sɛdeɛ me nso medɔ mo no. Monnodɔ mo ho